Midi de Nana Osei Esibe. O frame Anansi Edua Mejo Suse Nipa Hu. Okrama se Yeda ani ne naso. Enti wian waso. Na tie mi nkura hyese mu yi. Se ne otie bia fansa no bi enya waye. Usumbode a yesum kwadu. Pan ene wadamfo. Hwe ni ehwe mi bonkum ne minifa ene de atwam ho ahie ya. Ohunu se onyankopon ye kese. Yetimi de saa niema wenum kura ehye ye ho enkuran. Ti hwe me ewo me YouTube channel Anansi Edua Media. Anase me Facebook page Anansi Edua Media. Na be nshapa.